Say Nsutahene no ntia. Nsutahene Israel. Anantahene for Israel. The woman yaba no mo aya afo tetina ya abofo na titiri kuro. Abofo na titiri kuro. Na ade ntina okasa. Ye ma ye kotena. Ma ye ba. So di makonya na ye reko akonya. Na ye reko ni adako akonya. Abusuya bia ye mienu. Na wonni ma asante amane ye no a na mo keka no sa. Tetelo na Anantahene sa ye kingmaker. Abiribisi 1902 na ye je sa kingmaker shepo no free makonya na. Na me na bibedi akonya. O na urkupe Nsutaman hene. Na ye kokon ye ne Nsutahene no ko ye ba ye no. Ye kosi ya ne se mudi mfie mi no. Nsutahene no ewu ye fra na maafo. Ya santo awo mu no ko wu ye. Na burku di ade no. Na me na ba ye tete no. BBC ma ofa ne busu ya ni ba. Ahense mo so se ofa odishi ya odi akonya ne bia. Wa ye mo jafra. SuroWiase TV one SuroWiase anachese unyini nche nti se bia wo history bi anasa story bi na pesa one ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen ase na freye afen so odi dafunu wo hu ne ma ehu ye mochiri woman anasa okopo so hayo mu ensem nyina no mesero se wo be fa ye number no bebi a wo bia ne be ba ne no ba betwetwe enkom se ne da ne da nyina ye no yesu amamrama ne e na abakosem afen so ehintasem Yes, uwo bia na wafreye. Ye ba me no aba betwetwem ehunkomo. Sa bredi mesro say enyo opini kese e wo menchen otimi nselifa so. So wo be fa open no afa paper na wajo to bibi e de ato ho. Na urefia akohwa so. Na wakai say ye kan say na wosua bibi e de efrem. Ye ne nana ebedi enkomo na afei no dwumadia odi ni din obone nyina ede achire na enkomo bia sese ni nedi no yetumi enene di na me pacho akwaba ya me di pacho du bia boko ami adum oye ede nyame ase mesume hoye pa we musamenti ni de maka wachamen na pacho udi me di osafuru twie na kotoko osafu kurumo kesi ametosu mino ewo Did akohene mane ko anso no me na me Nsutahene Anantahene Anantahene e pacho Anantahene no bitimi achim kakrama ye ba je me bitimi achim ye kasa Anantahene ya sante kasa me no ne ya kan bom Ananta etu tente bi atete no asombomofo na de ko ade say ahayo enti ansa na ebe fra obofo no na uyusu saa etu no ebi ye wotofo na ye obomofo otofo na obomofo otofo ne obi a odi tuo nketwa ti abofre no mko wuram ekokum emmoa a omo ni sasa ka se emmoa omo ni sasa ebi ni kusie otwe akrantie Pajwati ase na de wodi tuo kase no tenten no ekokon ekode se ahayo ekokum abopon no bi ni oso no se botro mo jata sa nipa no ukum sa abo ani bia ene ye fro obomofo nti omo mukum kusie ne yin omo de fro mo atofo enti sasa no ye kasa sana eye den sasa de sunsumu anyankopo obo aboa etinimu ene na mana kwanjere enti se usum fidi a omo wo sasa no oduru ha otimu ze fidi ho no afanje ene ye moa no de no na ye de no so eti mu no ye frɛ no okra no ene sunsum nipa de no na me kire Anantahene mu no nti tuo no ye frɛ na Ananta ena hene enso ye obi a ote de sai akonya so enti ye Nsutaman ye mu no tete no Nsutahene wa Anantahene no tuo ba ko aduanan se Nsutahene kokon Anantahene ne dom no ne fekuo no omubọ no ho bai omo ne ko e ma de se Nsutaman omo ne jaso afo atenefo ne yankobiafo ne bọ no ho bai nti Anantahene ne ye special bodyguard
intimate me aka say bia nana eba beye ebia afahye bia no opabo ebi fa wimu ana utime emankofo kofa biba na se no enye wadwuma madwuma kase ba no mene ahemfo mo hye mase no ye Nsutaman mo no ye wo afram sere so ye fro afram place mikro no na medikai nkura o mo hye mase wo fekuo no mo no eye chichibon che yase brem anyrofi adonso tete no ne nkuro bi ho ye fro apapasu nkaneku na wo ko voter region akuro bi ho ye fro wusuta na nkonya henkuro omo nyina na omo hye mase ne nkyere se omo di hine wo kuro no so age so mbeso a kyere me no omo ofekuom company na me na me ye omo head dise ye wura Nsutahene enye se asemu abanko se be nura program ye tete no a ye nko kan kyere ma so omo nko no aduane mra me ne me dom na di nambeba na ohene so ewo ne so odofo a omo ye aduane omo na be ye aduane amanko nya no na ma wa mfrafo a omo wo hima fie so aye aduane de asomo ahoko no ti ye ne de nambeba enti yakonya no Anantahene ye kan ye wo emrane bi e boy ye se ye to oduro ni aje frempon akonya eho de se kwanse mutu ye kan so ye to kwanse mutu a ye ne de nambre ye wura Nsutaman hene ne Nsutahene ma mpoduro ba bi e de bi koma wo hene ne Santahene na mesum bisa ka adenti na sa ne me nyina mojan kwase bro ni shisha pansa me bon krobi se krobi de apapasu ne bremu apapasu ne kroba ko se ehwasa ase no abai se or ye preservation of animals enti waje asase afrika ma wo manya ne ho a waya no game reserve enti muwa no wom enti na kuro no abedi reserve no mu ti se kuro no mi yenu ni ho sese de yeni ho hene a wo so Nsutahene agu enti saa kwaye no aye komu ekokum nam wa amane e kwa so de bre ye wura Nsutahene no ese abai age afri na nanom nsem omo pene so na omo de amabai enti ya fidura na omo age royalties coastal lands na hemfo no akoje di de enam ne de ba somo no de akoma bai se de be ya tourist attraction abrofo betimi aba na se de wo damongo no ti kwaye na yakomu no your friend Dija Game Reserve we damongo free ha the whole Ghana and the largest game reserve. Okay. No, we bet me aka say oh ene de mabahan me pese me komuto. Yes. We bet me akọ na wo kọ ha. Yes okofa ayi. Obafa kumaru. Yes anso ade so okofa Eastern region. Ekotwa voter. Anta no wet me that land no. Emu. Okay. Na what you juma potia odi Nsutahene Anantahene no madwuma ye makoma akudumi no anya ba akopɛ ba jo betinya bobomu ma menka bi njiro tete no na ye wo akonwa bi wa hemfia ya frɛ no Abakomahene no is a hair presumptive se Nsutahene yesi ne nei eduru bire bi atete ye be ya mane na ye yi dihie no ba akọ a ye training no se daachi akonwa to a obetumi abedi akonwa no ba mtama cha se nti saa Abakomahene no ye kokon tete no a ono so kobi because Omahene ye army commander nti se owu wokun mu a Abakomahene no be take over immediately as Omahene elect. Nti saa Abakomahene no Anantahene ne kyire no mpanin sem ne kwaye faso a obesua ahenie ne basa konwa to a na wo ma no pɛ no na ye de no adi akonwa no na de to so biem se de makasa kumu no na yesai na yesai eye de se ya hayo edi nambre na Nsutahene tete no
na Anantahene sa ye kingmaker na brebisi 1902 na ya je sa kingmaker shepo no efiri makonwa na ho 2 no dey patini 1902 de o ma se na o bisa no akonwa bia wo hye ma hena ase atumi yo ma hena dia wona bɔ akonwa ma wo na me na bi bedi akonwa o na burku pe Nsutaman hene na ye kokon ye ne Nsutahene no ko ye ba ye no ye kosi ya ne se omudi mfie mi no Nsutahene no ewu ye fra na mafo ya santo awo mu no ko wu ye na burku bedi ade no ena me na ba ye no titi no BBC ma ofa ne busuya ni ba ahense mo so se ofa odehia odi akonwa no bia waye mo jafra ndi etu ade so ye do beba ma hira himfia me di asem no ebowa ibi okura yetimi eyi wuti firi ho emu na si ade buruku so ma se ebra charge ne bedru na ne mo no ye ma fa me na no mra na buruku no 7 brother asa no ye ko hinsani Nsutaman hene no enti eno kra de gira so ma yetu na de so na me na ga je se onyina ko hinsasem emfiri no so woma enti o ba na wona ne dae no ye be fa no e ma Nsutahene me twa na so mi no firi wo de je no so eno na o ye se wa mo ni dia wa je Anantahene di bre no afiri akonwa no ensem ba jawati ase enti eno na ko ba ase ne onye kingmaker biem dibra na do aje ba ye no o ye na adwen so obesa pejame na oduma nkoma wu abefa no still na oda so ye patata no de ewo but amani e kwa nso no saata kura eye sa na me ye brempo na se ade buruku no be ye me odikuro no sai aje kingmaker no efiri mensem dibra na do aje ba ya me bi swai no o sa peja me sa ko ade se brempo sem no na kingmaker no de o be ye ho ntutu ye no na oduma nkoma wu be fa no nyame fa ne kransi yesia abakosem kakra ense ne nana de no de nyina eye abakosem kamen Anantahene de menti bi da nana enye ende enana echiremu edi achiremu a woka sa Anantahene na meka se bi o nso bi kwa mo se oye Anantahene de tinana achiremu me hwe bibinde me hwe se wo so hwe bibi nana me pese ye sori so abakosem kakra wo ha obetumi aka ede atato ma ye no de asori so ana efa history okay sada medika aka sa Anantahene no ne akonwa no e capital ni seat ene ye frɛ ho ja tiedi ni ye ja dua koro dua koro na koro fa so be ye je dua ko kwasi broni na apronounce no sa anti was spell no DUKO but JY DUKO ja dua koro so na koro ba 1745 sabra na Nsutahene na odu pani na Nsutahene na si brother first tina konya dina na we fa ye no depends na na mo ko chicheje ako o an ya form yensa de odika na de na kotoko wasafu kromo odika de otoso mi no de na mo fa da to premo na de otoso mi yensa na de na ose peti ahwede omo na omo ni aba na di nchine obroni amado do omo ni aba na omo aya afo tete na ya abofo na titiri kuro abofo na titiri kuro na di ntina okasa de na wo hono se tete na ku adwuma ne ho wo hwe ba abru mu a emo aye ne abofo sem na nipa de bobra enti mo ha je se mo kope ba bi fufuro kotena so ho amantu ebi nso ho ha eyekon efense amantu that is immigration tribal immigration se Nsutahene na onti ha
Nsutahene Israel ni. Santahene free Israel. O pese me codities a we hunu ni wo. Enti efiri bi de ye ma ye kotena ha ma ye ba. So di makonya na ye reko akonya, me ye reko ni adako akonya. Abusuya bi aye mienu. Na wonni ma sante ama ne ye no a e na mo keka no sa. Reko ni aye mienu. Abusuya ngotwe na wo aka ma de bi aye mienu. Ye reko ni adako. E na asona ni dum. Bretu ni tina. Mamfazi ya. Enti kwa aduana atwea abrade. So enti group enti wo ba bretufu a mampo hene na do mo ano na tenafo no na wo kwawo enti kwawofo nyina omofiri mampo na ko ti kwa ma hene ye bretu ni wo ko ha sa na mbaka kire oba to ye firo mo tenafo Yes ya de nana esem mu odepa abakwasem a menti bida enene nana etumi akyeremu ede akyereme na ensem bi wo ho a yepese da fofo ne ba nana ebede ho nkomo eye history abakwasem na dudu akonya so akofo entina so enche desa no ma kye wo so so ojibo ti ebe sori so na da fofo ne ye ne nana abeto aso ede ho nkomo yakram